Nyom ohane nkron. Ma ye Nyankopon mmua wano na abonefo ne nkontompofo abue wanano etiame. Wode atechrema trofo akeka me ho nsem. Na wode nitansem atwa me ho ahia. Na wone medi akonkwa. Wotane me de hyeme do anamu. Na me de mpa yara na mebo. Na wode bone hyeme papa anamu. Na wochiri me de hyeme do anamu. Fa obonefo si ne so. Na ma Satan nyina ne nifa. Wobunu atanya manu nifo. Na ma ne mpa ibon nane no bone. Ma ne na nsa. Na ne hwe adwuma no. Ma obi mfa. Ne manye nwisia. Na ne yere nane okunafo. Na ne manchinchini srasrade. Na wonfiri wonamamfon so nkɔhwehwɛ aduane. Ma opempinsifo nsanka de owo nyina. Na ananafo mfom na dwumade. Ma obiara adoye nkyere mma no. Na obiara nnom ne nwisia. Ma wonhye nase. Ma wondingu awon toatoaso a ediso yi mu. Wonkai na janom amumuyo Awurade anim. Na ne nabone nso wonpepa. Entuna Awurade anim daa. Na ontwa won ho nkaye mfiri asase so. Esane se wankai se obeye adoye. Na ota onipa mobroni ni ohiani ne de nakoma abubuo se obeku won. Enam se odo nuyabonti abane so. Se wampen hyiranti ene no ntam twe. Ohye no me se natade. Na ekoni yam se nsuo ne ne ndompe mu se ngo. Manonye no se etamu a ofura. Ne aboso a odekyekere ne ho daa. Yei ne me ho asempefo akatua efri Awurade nsam. Ne wona woka mekra ho asemone no de. Na wo Awurade wudinti dima me. Na wadoye no ye yime. Na me ye mobroni ne ohiani. Na makoma apira wo me mu. Mekose sunsumu a erekoto. Wawoso me atwene se ntutumbe. Abuadanti me nkotodwe popo. Na me honam afon emusade asa. Na me de madane ahohora mama won. Wohwe me a wowoso wonti. Boa me Awurade me Nyankopon. Je me sade wadoye te. Na wonhunu se wonsani. Sa wo Awurade na wo yoye. Won de wodome na wo de wuhyira. Wosori na wonani wu. Na wakoa de nani gye. Me ho asempefo behya aniwuo. Na wafira won ahohora se ntoma. Mede mano bekamfo Awurade pii. Meto ayeye dwoma mano nipa bebremu. Se ogina ohiani nifa. Na oregye no afiri wona wobu ne kra atensem.